Yada CVM Savo Akwaba, Adom TV, Badwam na Ocean, and Nay the Ghana man celebration in your banner ye, to be ye bia no following ye, a bia near sassy and one shadenti. The straw last day, more you do near my dear Shimona when he saw catch share, and then you share me baby and an fear him, Papa B. Amankonah Diawuo, my Joseph, and yet better, and none of my cost one more. Ejumani nye easy. Nyami shesha munyina baako melanji echi so nadaro ma director ya na nyane namba na odi ato ho sebe ya program bia wo ye bia no pesa dress kama sesei amamre no ni ade a melanji echi wo dress o kama na baby a ye dri the spoken word artist anwensem no ni ade na me na me ka seja penimu so hu ade no na young guy crowd the we are na no wo benwi anwin media ma ye no yentie ne ye bia na wo ba bi na ye saade no se wo bro no se jampanisem no da bi nka na hye na wonim ba bi de ne bekwa akoduro nti me gina ha ide na Amankonah Diawuo ne din so muduro na Amankonah Diawuo ena woni yen ba obanwi anwensem de amaye tibe mu akwabe na bia aboko de nyame adom na Amankonah Diawuo Diawuo ne nkwaye ntina na Diawuo ne o Diawuo baby wow Diawuo ye obi a odi owu so nim enye owudi ni yo na wana kire saa anwensem metna me na nanchen na oyo hene nti said de nana no awo na obu be de fafa ne kasa ama e dance so fi dada kasa ho no e na me so ebedua me mu a wo nana e wo hene mu fri he me fri Bono region ayo te Bono ne baby ani ha German South na wo ni ahia na ade abedru ha but you see, I'm a school University of Education, Winneba. Okay. Winneba na free buy. Na free buy. It was all on an animal. Sir. And ye, my young comrade, Bapena is a wash chassis. It is another dear wire cradle or the admin semi a 1 million a coming every year. Depend Ninkaye. Tia ya me ted bisase. Akoko kosia. Kosia yi akoko. Akoko na tu kosia. So kosia beto akoko. Nti akoko ne kosia. Hinane panyi sumina so chemfra so wanyini ache nanso bahwa na de onwene ye ne te ase. You see, it is only a foolish son that points to his father's house with his left finger. A foolish daughter in that manner sees herself as old enough to teach her own mother how to bear children. To a wam kese brekuata oso onye obi amana kwose ya no chewa kufuo se onyai taduro ho awaya waye na wono a wodi na bampo okura mato ne tirim. Etisa wo ba bia di obi ate ho nye so obon kwanten na wakohwe obi die mu timpanfo se obi nnim twimwa ne sempahye so enso sa ahwefo amfari konkonti baagasi apira na efiri adwene na se kutie bekafo benya akwananse wa na efiri nano se kwa dobi ema na were ekofiri ankoma na batafo yidadebo pese wa na ade awuo na Amankonah Diawuo akowu akra kwabana jama mefagata na mu ko yijasrama efe me Diawuo ena me baaye se me ba be ka kurobi efe ne ba bia ne ha ho asema chewo me ya Ghana ni me yo kan ni mapa me firi German o katachie ne me na me te katachie kurom madam fo pa ne kwasi ne ho ya den sebo ono so te kwasi buo kurom ye nkurom pa din ne ba bia ne ha ba bia ne ha what pen yanti ase ti madam fo kwasi se obetu afiri kwasi buo kurom na wakoburo ni kurom sami so ntimi ntina ba bia ne ha ni fie o ha awi abokora na mani ha German nti se Germany ti ye ni niema e baje mani anakwa niema ha e wo ba bia ne ha nti me kwadodo bo no na mato me bo e na me de minsa agu me bo na jape frame wo jape kurom tumi fo se kwabena enya nti sa woti kurom ti se be ya mama ninka me kurom ana obana ye tare dodo ifiri ko nsia abdikasu konfo kurom adudubo bunu ma bo akokora mono so nka me ye babunu man hwa mani beba na ma yefunu maka se me firi German ne de mo pa munyae me
ma boaboa me ho abeduru obi man so menya krache dwuma me so a minni sa no dwuma na ma adwen ni se kurom ha de yi sika ma obi man so abrabo me bobo a emmo se me nkwa ye kosua nka meka sakaka kra bi na abo efiri opepon na meka asa afi de ebebo ye duro obenim so minnim se ebebo ana emmo din se menya de emedie dan kanti me nafie e ka me die nti me na ma mesie age anadwo na metumi pie ahoho ade chema me nam se hohoa adwuma bia ma ye bi pen metumi tin fifire ma me ho nyina afoa me nsu a mesin pen so mota na me soa kasa me ho tomia na me boa ma boa me ho abebɔ mpoa afei na mate me kurom ba bia ne ha din no ase sa na ba bia ne ha ai ba bia ne ha bise ba bia ani ho a ehode obia ho adwo no obi ti ahodwo na wo hyehye ne sen de otia makom ohia anu adwo na adwumaden na mmodemmɔ na ebu misu abasam titie wei opa akurukyire emfa ho sa wote akurase kurom abibre anasa aburukyire abrabɔ nyemmre ma wote se nkontomire enya fo te se de awutu mire obi enso asika emfa mesi wo mfikyire na munde ebeye bia no agye se watin fifiri pese wo na na de awuo na Amankonah Diawuo akowu akra kwabena jama me fa jatana mu koyi jasrama efa me Diawuo me dase